Yɛda mu nyinaa sɛ da ne da mo kae ho ɛno nso so yɛatena so yɛde nananom nsɛm na yɛde bɛsom mo. Yɛde kan de mantoma de abrɛ mu. Ɛno nti so yɛde mantoma de nso a sɛ bi yɛwɔ santene tena so n'anim onyam mu a yɛkontre ne akwamu. Ɛno nti yɛde kontre de abrɛ mu a yɛde akwamu de nso so ɛba. Wei yɛ asafo ɛho abakɔsɛm ne fa ɛdi kan ɛne yɛde yɛba bɛsom mo. Kae sɛ die no ɛyɛ Maame Fozia. Yɛhwɛ abusua a wɔn ɛdi sɛ bi asafo akonya no. Akonya no sɛbi abusua edi ɛna ɛmma nso so edi nti na sɛ ɛyɛ adehyedwa ɛsa yɛ mamadwa na wahene bɛn abrɛ so ɛna sɛbi wɔ ma akwan ɛma ɛmma nso so ɛbɛdi akonya no ebie ɛyɛ den ɛna sɛbi asafo ɛbɛnya akwamu ɛhene edin no ɛnɛ yɛbɛhu ne nyinaa medin medikan ka medin ɛyɛ Maame Fozia ɛyɛ na yɛ ho mmra yɛba ne yɛde adesua no ɛde aba bɛsom mo. Asafo akonya no ne din ankasa de akwamu akonya. Abusua wɔn di akonya no wɔn yɛ asona adehyebusua. Abakɔsam kyerɛ sɛ wɔn firi denkyira ɛna sɛbi wɔn bɛbɔ wɔn sesen wɔ asafo. Wɔn baeɛ no na kwaman ne asanteman ahodoɔ no na wɔn nyinaa hyɛ denkyira man ase a na wɔn som denkyira man no. Ɛno nti asafo baeɛ no nyinaa no na asafo nso sɛbi wɔka denkyira wɔn esan sɛ ofiri denkyira mu ne baeɛ. Ebra asafofoɔ no efiri denkyira ɛbɛbɔ wɔn sesen wɔ asafo no. Wɔn baeɛ na nana korobea memfi ɛna sɛbi no odi adeɛ sɛ kwaman hene. Wɔn ba wɔn ama mehyɛ kwaman ase wɔn kɔpɔ wɔn baabi tenaeɛ na afei nso so wɔn to wɔn ho na wɔn ase a na wɔn edi wɔn ekui. Na wɔpanyin a wɔdi wɔn anim di wɔn baeɛ no na yɛfrɛ no wɔpanyin Kwadwo Betia. Wɔpanyin Kwadwo Betia Obaeɛ no sɛdeɛ kan sɛ nana korobea memfi abrɛ so ɛna sɛbi obaeɛ na nana korobea memfi ɛne nananom waka ɛne asanteman a aka no aman ahodoɔ aka no na wɔn nyinaa ɛsom sɛbi denkyira. Nana otia kentan abrɛ so nyinaa no na nana Kwadwo Betia na ɔno ne di adeɛ sɛ asafo ɛhene. Na wɔkra kɔɔɛ no ɛna ɔno ne nua bɛrima nana Awerɛ Betia wɔno nso so sɛbi wɔno nso ebedi adeɛ sɛ asafo hene saa bere ne nyinaa mu na nana otia kenten ɛna na wɔte akonya so sɛ kwaman hene. Na ɛnam wɔn mmɔdemmɔ ne sɛdeɛ wɔn asi asua ɛko ɛne sɛdeɛ esi toto ko ne ɛma fa ne nti no ɛnam so ɛma ne bɛyɛ konte hene ɛde ɛma kwaman ɛman no nti sɛ kwaman man ne bɛkɔ sɛ bia no a asafo hene ɛna sɛbi wodi animu a anase wɔka ho ɛma wɔn ɛkɔko no. Ɛno nti ɛbra nana Kwadwo Betia ɛkra kɔɛ no ɔno ne nua bɛrima Awerɛ ɛna asafo Awerɛ ɛna ɔno nso ebedi adeɛ sɛ asafo hene ɛna afei nso yɛ kwaman konti hene. Ɛno nti ɛko ahodoɔ a nana wotia kɛntɛn ɛko yɛ no nana asafo Awerɛ ekobi ɛna afei nso so ɛbra ɔpem so setutu ɛnso so ɛba bedi adeɛ sɛ ɔsantehene no ɔpem so setu abrɛ so no ɔbae na ne madaneyɛ ɛsan sɛ efiri nana korobea memfi abrɛ so ɛba na otia kɛntɛn ɛbrɛ so ɛna afei nso na obi yɛ boa abrɛ so nyinaa no na asafo ɛna na ɛyɛ kwaman ekonti hene. Ɛno nti ɛbra nana obi yɛ boa ɛtɔ wɔ akono no a sɛbi yɛkɔfa ɔpem so setu bae wɔn bedi adeɛ sɛ kwaman hene no ɔno ba no na sɛbi yɛdi kan sua ho adeɛ wɔ bantama abakɔsɛ mu kyerɛ sɛ ɔba wɔne na ɛyɛ den ɛbaeɛ ɛna ɔmo nso so tena denkyira ɔmo firi denkyira ɔmo kɔɔ akwamu no ɔmo kɔsua sɛdeɛ yɛsi ɛko ɛne nneɛma ahodoɔ pii nti ɔyɛ n'adwene sɛ wɔn abadeɛ a ɛna deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ yɛn nso so asafo nso asom kwaman yie paa nti wɔntumi nka sɛ wɔgye dibire no afiri kwaman nsam na afei nso so no wɔde ama ne dafo prɛkopɛ ɛna wɔba nso sadɔm no a nana ɛyɛ akwamu hene ɛde ɛma nana ansa sesreku ɛde ɛma ɔpem so setu mu ɔde baayɛ no na ɛnyɛ sadɔm nko awo na emom no ɔde akodeɛ ka wɔn ho a na wɔn yɛ den ɛde ɛbɔ no ho ban sanse no onim sɛbi ɛko a ɛda ɔpem so setu anim na ɛbere obeduru yɛ no wɔde saa sadɔm no a akwamu hene ɛde ma no
wɔde wɔn nyinara ɛde ma asafohene ɛsanse saa brɛ no obedruye no na asafohene na ɛyɛ kontire ɛde ma kwaman enti wɔde ma wɔn na sɛ ne sadom no ɔmodɔso no ɔma no ɛso ma hasa wɔde ma wɔn no ɛna ɔkyerɛ sɛ wɔsa hyɛ sɛ de bɛyɛ a ɔmo wemfi papa yɛ a na nansa sesiriku ayɛde ama wɔn ne nti no edin no bɛdane ama yɛafrɛ no akwamufoɔ hene enti sɛ ɔsom sɛ akwamu baabi a kofie no a anasɛ nana sɛ bi akwamufoɔ no wɔda wɔ ano no ɛhɔ nakɔ ɛno nti bra a ɔpem so sɛ tu yɛ na adwen sɛ ɔbɛhyehyɛ nneɛma foforo na afei nso so no wɔaboa no ho na wɔde akɔko ahodoɔ mu no ohun sɛ asafohene waben wɔ ko ɛko mu wonim sɛ de osi yɛ ne nneɛma dada nanso so no amankwa eti wɔne nabai wɔne ne mienu nso asua nneɛma pii enti ɔno nso bɛka ho ɛbɛboa ɛno nti ɔbɔ kontra konwa no ɛna wɔde kontra konwa no ɛde ma ɔno ankasa ne dɔnfo prɛkopɛ amankwa etia ɛna akwamu de no sɛ bi ɔno so na da akwamu hena ɔno so na da akwamu fo na no nti no ɔde wɔn nso ɛyɛ war leader number 2 na sɛ akwamu ɛyɛ war leader number 2 ɛna bantam so yɛ war leader number 1 nemum sɛ de bɛyɛ a ebufuo mma na menase po bia ma ne nti no ɔka wɔn bɔ mu ɛma mu gyame na sɛ yɛkɔko na weegyina bankum weegyina nifa ɔmo nyinaa ɛkɔbom baako nkonya baako sɛ wɔ sɛ kon no mo kɔ baako fa nifa na baako afa bankum na sɛ wɔn nyinaa sɛ bi wɔn dwuma wɔn die ɛde ma asanteman no ɛyɛ baako ɛno nti na nam so me enyi edin kontire ɛne akwamu no na kyerɛ sɛ wɔn egyam ɛbra na na asafo arɛ ɛkra kɔye no no ane wo faase ɛgye twum ɛna wɔno nso ebedi adeɛ sɛ Kumase akwamu ehene sabre no na ɔno nso ebedi adeɛ sɛ Kumase akwamu hene na ne papa ɛne nana oti akenten nana ne maame nso so yɛ asona de hye na ɔno nso firi asafofie mu a ne yɛfrɛ ne nana fosu ne yɛfrɛ ne maame nana fosu kuma ɛno nti asafohene a wɔtɔso miensa a yɛfrɛ no nana agye twum na ne papa ɛne nana woti akenten a na ne maame nso so ɛde nana fosu kuma na wofiri asafo adehye efi a ɔno ɔyɛ nana asafo arɛ ne nua ɛba nana agye twum sɛbi yɛde no ebedi adeɛ no sabe nana na opoku ware ɛna na wodi adeɛ sɛ ɔsantehene ɛne tena na agye twum ɛko bia katache opoku ware ɛkɔe ne saa ko no okobi wɔkra kɔe no anaasɛ sɛbi ofiri hɔnom no ne nua bɛma safo boaten no no so bedi adeɛ sɛ asafo ehene nana safo boaten wɔno so yetu na adeɛ so na wɔn kyerɛ sɛ ne nneɛma bi a wɔyɛ ne na enkoye ɛno nti wɔn fata sɛ wodi adeɛ sɛ akwamu hene ɛno nti yetu na adeɛ so yetu na nasafo boaten adeɛ so no ɛna nana yerebi ɔkomafo ɛno nso so ebedi adeɛ nana yerebi ɔkomafo ɔno nso so sɛbi yetu na adeɛ so anasɛ ofiri hɔ no nana safo akowua ɛna ɔno nso so ɛbaa sabre no na nana wɔ sɛ kwadwo ɛna na wɔte akonya so so santehene nana wɔ sɛ kwadwo ɔko awia na nana safo akowua ɛko a akyemman no ɛne sɛbi asante ɛkɔe saa ko no okobi na ɛko no mu yɛ dene no ɛna nana wɔ sɛ kwadwo sɛbi ɛyɛ na tuduru ɛsanyɛ wotwa no na nana wɔ sɛ kwadwo ɛtuduro no na wɔnya bi ɛtuduro no so wɔanya bi a akyemfo no betwi ɛde afa asante sadom no so na sɛ akyemfo no bedi asante so enkunim na yei na nana safo akowua ehu sɛ asɛ bibi ayɛ anasɛ asɛm bi ato nana wɔ sɛ kwadwo ɔko awia ɛno nti ɔbɛn no no na obisa no ɛna wɔka kyɛ no sɛ na tuduro ɛna asa yei na nana safo akowua dramirika ɛkɔsesa tuduro pii ɛna wɔde brɛ nana wɔsɛ kwadwo ɔko awia na wɔde atuduro ne brɛ no no ɔno kra na agye ne nsɛm ɛno nti sɛ atuduro no ana nana wɔsɛ kwadwo ɔko awia ɛde gu ne tuo mu akɔpem sɛ wɔn ɛkonkon no ewieye ɛno nti wɔn konkon no wieye na ɛna nana wɔsɛ kwadwo ɛka deɛ sɛbi esiye ɛde akyerɛ nana no mu aka ɛna wɔkyerɛ sɛ senka ɛnyɛ nana safo akowua na tuduro a enka edi yɛ asanteman
enu nti enam so ema Nana Asafo Akowua enya mrane se tuduro asampo no na enya Akowua etuom na se Akowua ntuom de wo ye den obenya tuduro na se na konya na se no wote ase ye nti ne som no wonim ne som ye pa na achem ne asante sane mu no ye di kan sua se sanse na asante ani abre na enam achem man no so na se bi obim so tu se bi woto wa kono no ntina asante man esuai sen ombe hye se bi eye achem man no ase se kan ne ye hye ase de ne chese ye kumo man no mu mema nyinara eno ene ne ya asante enu so ade hunu se omo ebeye eye achem man no enu ti bra ko no ekoso no kane no nso asantaman kokko a wahene bia edi na konya tuntum eka no ho edekọ esanse nananom susu se akonya tuntum no eno no mutumi wo mu enne bo mo ho ban enne de mo kọ esade wo eba na we na Asafo Akowua na konya no na konya so ni ane so no ekunu mu ye den no ena de eye achemman ne de gu no so ena odwane gya konya no ewo ho na we na Asafo Akowua te se akonya tuntum no achemfo ne nsa aka na ena wo ye na adwen se de akonya de se de tie bia no ewo se mensa ka akonya no ebio na we no ka che de sadom no so nko mo nka no ho na nko mo nsa enkosane engu achemfo no so na wonje na akonya nsa mra biom na wo hwe de na adehye no ene asrafo no si ye na na kire se ye nkonso so ye nka nkyerɛw enu nti eye sa na ha no ha ne pa na ina ne baba akọ ne baba ma so de gina se de bi onhwe ma ne papa akonya tuntum enkosa akwa enu nti wo hya ase na ode kon no esa foforo achemfo no so mo aka no so ebe ka ho bia wo kon yakopem se ne nsa ka ne papa akonya sa ede bre no enu nti ode akonya ne bre Asafo Akowua no Akowua ne gye pa enu wo hya se de adehibusua na ntimi amoa anko afonya anko ankoje akonya tuntum na mfra achemfo no wonde na ekire se omuntimi mmoa akonya tuntum omuntimi mmoa Asafo akonya tuntum no ho ban enu nti wone Asafo mpanyimfo yese efiri na ekoi se wono Asafo Akowua se bi wokra kwa na sene mma akonya na sene mma ebetimi adiade se asafo hene enu nti bra Asafo Akowua ekra koye no ne ba ene bediade se bi eye asafo hene ebra Nana Kofi Akowua anase Nana Asafo Akowua se bi wokra koye no wono ane ba panyini ena obedi ade na se wono na ye ba odi kan a obedi Asafo Akonya no ne friend Nana Kwache fremu ena ono nso ebedi ade na Nana Kwache de ekun bie ni honom a okobi da asante kun bie ni honom a okobi enu nti Nana Kwache sebi ofira akonya so no na sabre ni onu bedi ade na ose Kwame panyi ena sebi na wote akonya so sante hene ekun bie ni honom na ose Kwame panyi ko obi Nana Kwache a na oye ba wodi kan no okobi wankobi ebra Nana Kwache firi honom no Nana Kwache Kofi ena ono nso ebedi ade jama ko ahodo ene ko ahodo ana na wose Kwame Asibebu nsu ekoye ni nara no Nana Kwache Kofi sa ko no okobi Kwache Kofi edi ade a wona na wose Kwame Asibebu nsu abreso ena afenso Nana wose ya wakuto abreso nyina no na Nana Kwache Kofi na wono ne di ade sa akwamu hene anase Kumase akwamu hene ekun bia Nana no nyina koye no sa ko no okobi Nana Kwache Kofi ekra koye no ono ne nua bema Asafo Agyen ena ono so bedi ade se asafo hene sabre na Nana Kwakudua wodi kan ena wote akonya so se asante hene Nana Asafo Agyen ekra koye na sebi ofiri ho no Nana Kwaku Dente a wodi kan ena ono so bedi ade se akwamu hene na ono ne ye Nana ede ema Asafo Akonya no sabre na Nana Kwakudua wodi kan ena sebi wote akonya so se wasante hene Nana Kwaku Dente sebi wowu akonya so ena Nana Asafo Boakye enso so ebedi ade se asafo hene sabre na Nana Kofi Kakari ena na wodi ade se wasante hene na Nana Asafo Boakye sebi eson sebi nyado wosom Nana Kofi Kakari no wasabe som Nana Mensa Bonsu ekwan hodo Nana Mensa Bonsu ekoye no sa akon ne nyina emu ena Nana Kofi Kakari koye nyina no sa akon no akwamu hene
ɛkɔ saa kon ne bi creepy wall no okɔ bi ɛna afei nso mfante ne asante kon no okɔ bi sagranti wall ɛkɔ so wɔ amoafo no ɛno nso nyina okɔ bi Kumase ɛne ne nua dwaben kon no nso so saa kon ne nyina mu no ɛyɛ adeɛ sɛ Nana Asafo Boakye ɔkɔ saa kon ne bi Nana Asafo Boakye ɛtena konya no so kyɛe bi a ɛkyɛe Nana Kwaku di ɔtɔ so mmienu abrɛ so nyina na Nana Asafo Boakye ɛte akonya so sɛsɛbio so nse benyado asafo ehene Nana Prempeh sɛbio so nse benyado obedi adeɛ sɛ asante hene nyinaa no na Nana Boakye ɛte akonya so ɛbra abrɔfo de ntɔkɔbɛ foforo anase wo mbɛkye Nana Prempeh de ne kɔɔ shows no na Nana no mo ka Nana Prempeh ho de ne kɔɔ shows no na Nana Asafo Boakye sɛbi na ɔka ho ɛno nti ɛbra nansen a yɛwɔ asante hene ɛkae Nana Prempeh ne mmaye mu ɛtɔ so ne mfie ɛtɔ so wɔ ha no na Nana Asafo Boakye na ɛkyamfo Asafo Boakye nso ɛkae ɔno nso Nana Prekupa yɛde ho nsɛm nyinaa no ɛde ɛbɛsom mo ɛno nti bra Nana Asafo Boakye ne Nana Prempeh mu nyinaa ɛkɔ shows no saa bre ne mu no ɛwɔ afiapem ahanwɔtwe aduokunu nsia mu na ɛnam so ma wɔn ɛfa wɔ hene foforo a ɛyɛ Nana Kwakye Kofi ɔtɔ so emienu ɔma ne bedi adeɛ sɛ akwamu hene anasa asafo hene Nana Asafo Boakye wanwu ɛwɔ se shows ɔbaafie ɔbaaye no na asante ahemfie no na sabi na eni hɔ anasa na ehia nsiesie ɛno nti wɔde Nana Prempeh nyinaa ɛba Kumase no Nana Asafo Boakye ahemfie ɛna wɔne Nana Prempeh nyinaa kɔtena kɔpem sɛ nsiesie ɛwɔ sɛ ɛkɔso wɔ na ahemfie no wɔn siesie wi yansa na Nana Prempeh ɛkɔ ne nkyi ɛwɔ afiapem hankono aduonu enum mu Nana Kofi Kwakye a wɔno bedi Nana Asafo Boakye adeɛ no ɔno nso yɛtu nadeɛ so na wɔn kyerɛ sɛ ne nneɛma ne sɛ de ozizu to ne nneɛma ne nkoye ɛno nti wɔn tu nadeɛ so wɔn tu nadeɛ so no ɛna Nana Kwame Akowua ɛnso so bedi adeɛ Nana Kwame Akowua bedi adeɛ wɔ afiapem hankono edu enum mu 1915 mu na ɔno nso baa ɔno nso so yɛtu nadeɛ so ɛna Nana Kwabena Mensa enso so ɛbaa Nana Kwabena Mensa so baa no so ɔno nso so yɛ sɛ tu nadeɛ so ɛna Nana Asafo Boakye ɔtɔ so emienu ɛbaa Nana Asafo Boakye ɔtɔ so emienu baa no na abrɛ so ɛna Asante Confederacy no ɛbaa ɛna no wɔka nananom ho a ɔmo de Asante nkemo mɛtɔ so emienu no baa no wɔka ho ɛwɔ afiapem hankono aduasa enum mu no Nana Asafo Boakye ɔtɔ so emienu ɔno so ka ho bi a yɛka asanteman bɔ mu ne mpre no so no ɔno so ɔka ho bi no owie ya na ɔno so yɛtu nadeɛ so a Nana Ɛkyampɔn Yaw enso so ebedi adeɛ sɛ Kumase akwamu hene Nana Ɛkyampɔn Yaw enso efiri hɔnom no Nana Agye Atwum ɔtɔ so mmienu ɛna bae ɔno so yɛ akonya no ɛnana ɛna ɔno so ebedi adeɛ ɔno so edi adeɛ mfie du ɛna ɔno so yɛtu nadeɛ so ɛna mamanyɔsɛm bi a ɔde ne ho kɔfɔrefɔre mu no ɔno so nam so ma yɛtu nadeɛ so yɛtu Nana Agye Atwum ɔtɔ so mmienu adeɛ so no ɛna Nana Asafo Diakra enso so ɛbaaye Nana Asafo Diakra ɔne deɛ manso foforo no ɛna ɔno ankasa ɛworo no ho a ɔno atu ne ho adeɛ so na yadeɛ enso so ebehia ne kwam ɛno tinam so ɛma ɔno tu ne ho adeɛ so odi adeɛ mfie numpe ɛna sɛbi otu ne ho adeɛ so Nana Asafo Diakra sɛbi yadeɛ bɔ no a otu ne ho adeɛ so no ɛna Nana Akowua Dente ɔtɔ so mmienu ɔno nso so ebedi adeɛ na ɔno nso so bedi adeɛ sɛ asafo hene no ɔno nso so atu ne ho adeɛ so sɛ de bɛyɛ asomdwe ɛbɛba asafo ɛsansa na adehye busua no na wɔn ha ne paa ɛno nti wɔafia pɛma hankono ɛde ɔson mu ɛna sɛbi wɔno a etu ɛyɛ Nana Kwaku Nana Akowua Dente ɔtɔ so mmienu Dete ɔtɔ so mmienu no ɔno atu ne ho adeɛ so Nana Akowua Dete ɔtɔ so mmienu tu ne ho adeɛ so no ɛna ɛkyamfo Awere Asare ɔtɔ so emienu ɔno nso so bedi adeɛ sɛ asafo hene ɛwɔ afiapem hankono aduoson nson mu ɔgyefo bosome ni mu ɛwɔ afiapem hankono aduokono nkunu mu ɛna asɛbi wɔ krakoye no ɛna Nana ɛkyamfo Awere Asare ɔtɔ so emienu do bedi na adeɛ ɛyɛ Nana Kwame Akowua ɔtɔ so emienu ɔno nso ebedi adeɛ wɔ afiapem mfimpim mienu ne nwɔtwe mu a sɛbi so sɛbi nyado
ɔno nso so yɛtu nadeɛ so a ɛkyamfo asafo boakye agyeman bonsu a wodi kan wɔno nso sesei wɔn ɛte akonnwa so sɛ ɛyɛ asafo hene ɛna afei nso ɛyɛ Kumase Akwamu hene na yɛhwɛ akonnwa no a akonnwa no sɛbi ɛyɛ mmarima dwa ɛsan sɛ yɛ kun dwa ɛno nti yɛhu sɛ Nana Akufo Nana Asafo Akufo abrɛ so ɛbrɛ asante ne akyem kɔɔkon no a sɛbi nana ɔsɛ kodwo okun awia na tuduro san yɛ no Asafo Akufo ɛna ma na tuduro nam so ama Asafo Akufo nyamra na sɛ tuduro asa no na nya Akufo ntuamu na saa abrɛ no mu nso na sɛbi na konya tuntum ɛyira ya akyemfo no fa na konya tuntum a na ɛba bɛ magina ɛkoyɛ ɛgye akonya no ɛsa abra ɛsa de bɛɛ ne papa ɛnam so ɔhyɛ sɛ akonya no asona de hye na ntimi amɔ ho ban na sa ayira na nka ayira ne sa ɛno nti ma sɛ firi sa abre wɔ kutɔ a anasa sɛ wɔkra kɔ a ɛma nso so betimi edi akonya no ebi ɛno nti asafo akonya no ɛnte sɛ bantam adeɛ no a ɛyɛ ɛma nko ano anasa ɛyɛ mamadwa no asafo dɛndɛ na ɛyɛ adehyedwa na adehye na na edi ansana nana Asafo Akufo ɛde ɛma nso so bɛka ho ɛnti asafo akonya no ɛyɛ adehyedi ɛna mma ensusu di nti ya adehyedwa esa ye mamadwa ene ehu se kane no ebra asafofo baaye no mu firi denkyira ombaaye no na akwaman na ewo ho ombaaye ensusu ache ombaaye na nakro ba memfi abreso ena na oti akenta abreso nya no mo ho obi ye bo abreso nyina na omo wo ho na omo na ye kontire ede makwaman ansa na opemso se tu ba oba one amankwati afiri akwamu baaye a obechecha asanteman fofora sɛbi wɔgye kontire ne firi asafo nsɛm ɛde ɛma amankwatia na emom no di bra wɔde ma wɔn no wɔyɛ so mu nyina begyam na so mu nyina bɛyɛ ɔmo nyina adwuma no ɛyɛ baako ɔmo nyina yɛ sadom ɔmo nyina sɛbi fo ɛde ma asanteman ɛna de nam so ma akwamu bahe no sadom ana na ansa sesiriku ɛde ɛma opemso setu a ɔmo bɔ ne ho ban de ne bedru kwaman no ɛsansa na sabre no na asafo hene ɛna na ɛyɛ kontire ne nteno wɔde akwamufo ne nyinaa ma ɔmo no ɔmo dɔso na ɔmo yɛ ahasa ɔde o nyinaa ma wo na sɛde ɛbɛyɛ a da ne da asante bɛkɔ so akai ɛdɔ ana na ansa sesiriku da na di ɛde kyerɛ sɛbi kwaman ne nteno ɛne nam so ɛma asafo hene ɔnto ne din akwamu hene ɔmo da ne din ɛyɛ akwamu hene sɛde ɛbɛyɛ da ne da na ɛyɛ asante ɛde bɛkai de akwamu ɛyɛ ɛde ma wɔn ahanom ne ɛde asafo adusua ne fa edi kan ne ɛde si ɛde fɛ tɔso hwene bɛbrɛ mu ɛsan sɛ asafo ɛyɛ ɛko dwa ne ntino yɛbɛsua nkura hodo a ɛhyɛ asafo ase ɛdeɛ no mo de ka wɔn ho firi denkyira baayɛ ɛso ahodo sɛn ɛna ɛda asafo deɛ wɔse yɛhu fa asafo ho ɛfɛ tɔso hwene no deɛ aka no ɔmo ntam ɛne deɛ hemfa ɛfɛ tɔso hwene ɛde ne nyinaa ɛba abɛsom mo kaise din no ɛyɛ maame fo zi otwe dem ponyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia akramo